Ni nyina ne se madawom. Dia bebia no yesrew. Fache. Yesrew pa. Me obaba sia me. Me nkopeska. Me da metimi yetu me dendenden. Na no benya wo be ma wo so yetu. Na me mfa me sika ma ne hand amuma. Me what me ayi me niema gu ya ko fa broni. Bla me. Obewu me. Sister. Ensida me fanchen da. Me. Ada bra we dia jame no. Enya hwe. Ana hwe ba bia meti abaya to sem hwe ba bia meti. Hwe ba bia meti. Akwasi me fancha kwasi da. Me. Ada kwasi da me. Arade me raho bra. Bra me raho. Sister Carlos, me pa. Oh, makaya sama me raho bra. Sister. Tie dia me be kan what? Da kwasi da me. Tie me. Wo de tie me. Na mi ankasa se mo mi won se ka me fuma no ntum. Bra jai. Enkabi o. Wa me nkabi. Enkabi. Se me ba ni man nkabi. Urafi se akwasi pamo me. Akwasi pamo me na wo gina kire. Urafi. Me na me ka se mani ntwam. Eye nipa su. Enfum so de. Akwasi anya broni. Wanya ba broni. Me pa cho wuti. Na de hwa. Hwa ba bia metie. Fine kura bi mo me de fa. Fine kura bi mo me de. Sister, me pa cho wuti me. Tie me. Ewia se bi nipa na efum. Nipa anso na be ka. Me fancha ne da. Wo de becha ne da. Esan se o ye nipa, wo ye nipa. Sister tie me. Adwen sachra wo. O ma me nkasa bi. Ha? Fache ne what? Na wo de wo ye krompo na che se mo bo. Obewu. Akwasi bewu. Na fu so esi a shen minim so wanye ha so. Ebisa me na akwasi pem owo. Na akwasi oto no pem owo. Enti se na me hu no no bewu a. First na wo fio no se mi na me hwe wa no wa no ye kokoko nti akwasi na ma area ya. Oh, bra. Asem na ko bo si. Sister. Ye kan se ka beti ya super mu asu na nka bebu. Akwasi anya adwensa kira. Bi ye ne na kasa. Emfa o. Abefa. Emfa. Wait, sa akwasi nya woto ne pe. Enye de so beko na abra boda de ne. Emfa bla. Ni woto no anso no wale straight. Why sister befa? Menye. Obeji. Menye sa wale we yo. Odi ese menye ntum da. Odi da ne sema no na me kwa na me nko kanenda. Adai. Ba makata chedura wi abra. We nyira me ye enyina chesa nso wani. Wo ankasa na wo. Anso wani. Ebi na wo pe. Sa me pa no so pe. Wanim ena ne yetu obi. Ena na wo gina chi na wo ma fans. Na ne ye buka wo dem besi wo dem de ohun se ya. Sa ne wiase ne tie. Do ne te no wanti man first ampe scam na hind that. Na so no nim sa. Me na bebe me tie tum na scam me wo. Me de brother kwase je. Ne nyina ya fantina. Sister. Just about so me grand. Wa ye dia no aka beto an we ya. Na me mama yesie. Adai na kwase ya me sa. Me pa cho ye dia no aka. Me fancha ne da. Akwase. Obewu. No wanya de na wo anu aba no be tware. Wo de be so na da be kalomu. Wan kasa na me hu wo na me befu nyina wo ye ode dada. Oye ya o se no ade. Bla nkasa me ho ya me de. No so pe. No so pe. Ka chiri kwa. Na wo asa na wuni. Ye ka asem na wo asem be na wo kana se ni pa no se ehia wa na mama chafu. Da ne mada. Checheku. Oni me ada me so me nada. Bi ni eche me ka. Sakwasi ni me ada. Me so me nada. Sister, na me kase wo no ankasa. Enya ho da se metwam. Da bi wo pe. Wo pa na ndika ngo oye nipa ngo mpe. Ni ba be na mpe. Tie de make no sister me pa cha wate. Wo de fo ni to me. Wo de mama kwa ba. Ya me. Wona manam me mama kunya. Owu akunya kura de ye. Akunya kura de ye. E kwanso. Kwanso de boko. Wa bi se bi o. Ma nko yi. We de. Ana ma nko. Na me mo amane. Mami mama. Wankasa se na wo mpena sem dada. Eni o ba. De ho no wo betimi akeke ne bia se de oye ye no anya de so nya happy. Eni e ba amane. De o kan nyina ne se ye nua ye twotwomutwo ya de nyina akwese antwi. Ye wo twotwomutwo na me de me di akire ntia no akire mu sa. So se me kai. Na ono wo ba no na mo wo ayonko fa bi. Na problem bebre bai ema akwese antwi ka kire oba ne se e se de ontimi ne ntina bi ande ye ne kure o kan na oba ne so de yawo eye no ma enye e wo na chi e bo ne nitan bia ema se se akwese antwi ne fu ye de na chi nia ne huntimi ntono na we de ye besere ye ba wo na ase ye bi dwa to awo ye ne oba no akasa on de o se enya ade a obepene ansu sabi una wo de hye no una wo no una o se ye de betu anim enokre mesrew na de ababia no mesrew fache ye sere oba pa maame ye power show
Esra opa. We dey ma make kakra. Ah, wo so fe bi. Ma me we dey. Uhu ya ma ye ho nyi we. Sense wiase wo no nipa na afum nipa. Me hu se nipa afum abo aponche da. Anasa abo akokɔ da. Eye nipa na befum nipa. Ɛna se bio abɛyɛ wo ne bia nko nipa fofra na se ye dia ba betu wo animu ne de. Ma me eni wo na ototo achi. Eni woni ma watwi achi. Emu ye nemtia ye besere. Se wo no wo ba ne bekasa. No na kasa yi. Se bia dua ne nipa ba ko pe na boni dua no. Omo dɔso. Enti ye kukuro mpo na ontimi ye nkukuro yi. So nke ye sha se fe na ke adane de akɔ. Ensu ye kukuro mpo no. Ye ntimi. Ni ye ba besoa. Ti ba me we de ye besere. Why? Ye nkoto jogu fom. Ye na me na so. Ah ya kasa ewi. Krache. Wo se wu me ban no ban so nya dey. Ompene. Wo de se so ompene. Ewi ase kwase ebu aya wo. Ma me ni obi aka. Kwase ebu aya. Africa ha. Mo amu hwe ba bia metse. Me fra bija ba oni ma nko yie. Me tom ko bom prema wa bija. Me baba ko pere no. Me ni ma nko yie. Yes, when is iska? What you say? Na se be baya nya sika na se ko ba pa wo no me ba ne twem no ba pa. Eso wo hu ba menti wo ne ko tena da ba kuma. What me ati me basic da no. Nanka eduabon ko fa ko madwe. Mame, se wo so boni dua no kunu. Di sa de na chi dia. Wo dua ko ho dia. Asma e kan. On se emire bi. Asia Oh. Aya o. Aya. Ya de ya. Me pa ka me ntia sie ne so akoye wo ne de. Se me pa na we tu me na ka me papa na se ya na. Ya de se ka me tia se na me de mu da. No afede odi ye obudu. E na me kan. Wo ne obudu ti hwede. Wo yo ba kan. Wo yo ba. Eyi sha so mpon ko tete na kwesi afu pa si bia ye hyemma wo da ho a. Mama ye be ahomete. Me yo ba ta die. Me pre kura me dey. Wo bedwo. Me je bibia na ka me da bibia ni metim. Me ne me ban bibia ni yetim biem. Ene mam ye nkɔ da ne dua na asɛm fa na asɛm kɔ wate. Ba bia me ban kɔ ya ade no. Ya kɔ papa kura wawu. Ei, why dey? Wawu. Nipa na kɔ ade no wo. Ana ke kura ya kɔ ya ade bi foforo. O mesie no muzie. Wo wasie no wawu. O mesie. O mu ni me muzie. Ye bɛkɔ sie ho. Wawu. Ene ye nkɔ sie ho ne. Ye se ba bia mo de bɛkɔ. Su obewu o. Se wo nwu o ne ma wam. Oh, mami. Ene me so ma ne nyu sisi. Mami. Ka fu ide ba bo Me ka fu so se wa wo e na mte ne ma ne nyu osisi. Yes. Mami, ye besere wate. Eni se bi ya no asɛm achi. Eni se bi nipa ho ahinti. Emfa nya bɔne ehwere wo hebe. Ne ka to mendai. Sisi anu mami se wona nim ba bi akɔ se wo wo so wɔte ase. Waka me se makɔ ho. Owu. Wawu. Ye nkɔ ho. Eti no ne me ba na asɛm. Se me ba ne be di atum na firi ba na koma mu a ene ono na asɛm. Ti mami wan kasa na kasa wonya wa se wo di atum. Oh ya di atum bi na emu. Me bibia na emu. Mami hwɛ se bibi wo mu a. Hey, mu be rekum so ha o. Ya kwase ne ye me ba no mo se be bu ha o. So se bibi wo mu. Ene ye hwɛ. Mu salwate. Me pacho. Eti ene mami ye bɛkɔ. E kwa da mo ni. Ye bɛsɛ so ne kasa ugusu azu ne nkasa. E bibia nso ne ya mama so ensisi wo. Ma te me be kasa ntu de. Ye bɛka kyerɛ. Me ne me ba no e be dwene ho. Ti ya mo saba. When you best record. Yes, okay. I'm pacho ha na chimbe ho ana se self contain. Mami yan sieska. Ade. Oso ko bi jam so. Da bi o na se de odi ye. E ho ahinti na se bi mama ne peso. Wa bodamo. Ana wa jawabi wo fi on. So bisa so ko. And then kuma se fo ma obi e betima to protocol. Eno na make say we se wo ko. Na ko ba bi ja ko ba mi se nko na se beto wo ya o ha se. Krate. Aho han ye. Se nko na boy. Aho han ye. Bes wo na wo ko chirim so han ye. Me pa ne ye ba ne chewo so ko chirim so han ye. We do prem. Minim say do prem mi am ka say minim. But ye nka ne sa nipa no ye pa ne chewo. Ya se ma kwa ne kwase buo. Ene Mu fi so ba bia na twini di. Ene ye best kwan kakra. E kwa na mo ni. Why? Ye best so ne nkasa nso man ye. Ye se me so de mon ko ne ban ba dwon mon ko. Mati ye da senso. Ya mi sha pa. Se bibia bokọ de. Anya bokọ atem wa ba na betimi abo me. Se bibia anya bokọ mo wa ba na betimi abo fa ko bo adamfo no. Ye hono ufiri wane ba traffic in this and ye person ke order Uber. Sika no so for ke be se sika. Yanko Mu fi sa me yakura bi on. Ah? Mu fi sa me yakura. Asema ye kai kro wonya nginto mu mpo na se bi na mo de mo ba mo ni lolo fa mo de banka mo ba be ka asema on. Ah? Mu ji asema jire mu no ka mo ni lolo fa ka ba be ka. Mi anka se na de. Ka fra kwa me so nteme. Mi amegina ha. Ba bo de bon. Ade tia me yakura mche musuba mu nya pe. Mi amegina ha. Asema me mfo so da. Mo de ti Mexican ni ti mo ba de Mexican di on. Fu ma me se mi tu fa. He. Basi mi ankwan. Ade asem. Me ka se ayi. Mi ka tu fa. Ka me ka se eno ba ne nkasa. Yan ko. Sefo. O sabe e be dada me. Mo fi sa me ba yira akura do.
But Adam said, me party pelolo fe. Mutsisu ma pampa so lo fe. Want to be bad sika die mu so ma me pe mu sabe Adam. Tata suba mu de na ma no. Suba ya mu de na ma no. Me so obe wu ase wu be me se funo. E benyem 13 months. 9 months obe twem ko 13. Mama, oda woman. E dey dance here number. Sense we are say bio ya wadi bo na sisia na sase bi sia e twa bi ho e dey dance here. Anasi timi ko fa dance here na nkasa de ba na waje di say dey e kana ye no kura na mu menya ntro ene e ba ha bi twa wo. Wa hwe akabeneza ene da wa hwe na fu ehyem so wanyem bi ankasa ni. What be safe ya? Mama from afofro be fia. E bia ye be kan asem no kire wo. Bia ba dwin say ye boa. Oh, ya ka kire no so na. Ha bon fi ha ba na wuti apan kran ko bi anfa. Sister nya ba dai wa na wo ba. Sa onu na abadaye man. De wa ya wo da ho. Fa na se wo de hie no. Nya ma ni nka wante. Nya ma ni nka. Mi tu e ma ye mi wu kra ka me pe. Ti e wo ka sister ntia nya mo bo. Ti no mo sem. Mi wu ka me pe. No ne ho. Wo di akwasi wu wu de wu why? Me wo le e me bo. Sister, we dey enkoto dugu fo. Mi tu mo Mo sorry. Amu ye mo Mo ni bi o dia yo bia. Mo sorry. Sister, Bla emo ayo. e jina ma mi enu Esther wa. Emo ayo. Se mi meti be kwa bi jai. Ah, wa mo bra. Brother Wa so mo wa bra. Me kwa ya si mi ye. Ma be tra say me be ti be ti mo remu. E je sika me mo buru kwase ya. Sister, Me kwa bi jai se kwa. Oba dada me kwa bi jai se kwa. Anko ye. mi hu makeup kwa na mu say nkwa na akoye. Sister, ye nka obi asem nkwa akiri. Ye ma wa bra bo masem. E wum sa. Ade abla we di ye me no. Enkasa. Na me to me ba me suba me bada fa. Ye timi sorry. Me to me kwa bi jai bi bo bi dua ku no. Ah, Hey. Hey, ade me hobby. hobby. Yes. Hukum nipa. It's my hobby. If you are is your hobby. Me born you producer. Enti me me body dua bi ku no. Yes. Ah, ona ko dware the producer. Na some dua it's me. Ipa do this for say wu. Ah, ntina Ube wu. Yes. Say ntina mo tia no. We sisia na onchire bo. Eno. Madam woman. Hukum sisia onchire bo. Me ba me ko e bi jai. E ko ye se nko a. O se ni se ni miska se be belizi. Pe be me yentina. Na me de bla ba makata chire opam na pe be ma me ti. O ko no kasa kra me tai. Wonu kasa me tai. Na se me ba no me pu anye yentina. Sister, crowd. Hey. Ashe. E fo le boto te tesa. bomba ko kire no. Tu on. Na no ko fence e nkroyo mko 6 match fu. E school ba ku be hu kura se ko mo pe omo bank ese na pai. Ti ko mba be han. so wala jan tro no. Mi kama na yeku. Se na bia mama ni betie. Aka. Madam. Ah. Wo de hwefo mi tu. Se wo ko abijan a wantimi amobra. A wa betena dokta pem. Yes. Ni pon se wi o. Man se hwe. Ami di we ya futu ma ma na o mu di machi no. Di we ya futu ma ba ma bia. Ama bia wuti o ba sika bia wo sa pomo no. Awon wale no ba titi ni mo re mu de ma wa. Oh, awo sisi wo ba na twi wo ba na di no. Wi asi nyina family enya futu o. Yeah, na kabeneza mi na mi ni o. Ama na mi timi sole ye me bibia. Kasa kasa ti didi penyi na ati. Kasa jinjan. Enefe. Me bra nyina no hwe. Me betimi ato. Aho me mo ba mewu. Enye mi Nya wo na me hwe onim. Na me ka no nipa na ma ho. ya ha. Me kasa tete de nya na hwe me ka me hwe. Na me ka no. Ba me hu nipa na se. Sasa me kura na agi me Ma me se. ka sem cho enye me busuani no no. Enso me fa ne se madamfo me ne to me anko beye. Sister. Bra so kasa wa papa. Oh, Uti mi aka se mi gina he. Se bia se mo me ba se ka mi ni akire. Mi bom hu dua nyina ka se mi ni akire beti. Akoy ni pa asem. Asabe me nipa o. Sa na tie mi ne native. Se ma se o. Me ka se mi o o se so mo so sai Mr. Mate. Sabe me wan fa ni ba wate. Enti de be ne se. Enti won Ya ya be ja ko. yo. Mesa ko ba. Aka bi che wa Ni ba mo akohwe tre se be wate. yi a na me no mu nyina ko. Nam da bi Ni akwa bibia na afiru. Kambo hu. enti sisia no ye nya no ha ma no hwe. Sisi no be ko na Ma wo ti do kam. Be se me kwa yi o. Zaka kope. Sega. Kope, soja kope. Soja kope o se. Soja Me kope. kwa me nim sa akro ni di. Soja kope. Anya we yi aka me kura ka me ndru ho. O so oja ne ha ma ye. Aye nya. O kra wa. Mu ja wa ha man. Se mu hwe no na. Wa bodam Sa. Adekanka
mo be fia ko mama me susu kasa wate na wo ye nipa eti mo jana mama yes ye jana ma won de kasa keke no waka ana ma ne kasa asusu mo jana ma ne kasa asusu wa hase the wife no wo sa se na wo kasa no broni na ko fa no ona na wife broni na ko fa no pa mo me no ona na wife onko o si broni su me da se me fa no wa no do me de odom me odom me ko be pa mo me mami mo de mo nko mami hey tie na be ko se ni aka no waka ya te yesi ana da ben ye nyina ye ntimi mra ne ye mo ano ne ye nko da ben se monim se me tu me nim ho we me nim ho hwa kromfo be wiame etire nyina se mo ko pesika ba yes se ye nyina ye ko ade o ko ebijan wa mo bra ho ah ha krate wo ka fon on mo ka fon mo fa mo gusu no ko me ba Yes. ni aka ye ni ko pe besi ade sisi ano sika na na wo jon sisi ano ebi ni ho na me ka se ni ye nko ne ko pe me na me nka de me kan ye hu de kwan ye ne maame no be fa so aka ni se ebi ni ho enti sisi ano de o so ye ni nyane se mu koku nanka ye feska ni bi wo bodam aka beneza to so wo nipa ye to kokko de hwe no me ko to me kokko e ko be sa ka beneza ya de o ma reject me pa cho eye me redie na me de gba afode ama ka beneza nya me kokko me nya sa nkwasesem na enti wo nwu ani ngo be no obetua me aka beneza na wo ne me ye me pa cho ese fufuro ni ntia wo pa ma furo we ntwe na ka beneza nya no nyansa wo be wo obegina eti bra wo de se me de bi sa ka ni ha ibu botom yes so wo de sika ba na me ne mo be ko na wo ko no ma voter wo ko no ma me say lolo fe ba ko nipa ba ko be 1.5 my so matumo say 1.8 1.8 ana so me ko a na se me ko mia mu me da mu tie na me ka no me buy 1.8 me so 1.8 VIP no me ko a me di tilapia ma we banku 8 e wo kwam ti no wa mo bra ho no eno so we nya me club plates ti eno de mo betimi dia mo ni problem me ko so me da hotel e wo se ko be di ba busu mi nsia yate hotel paper be air condition wo yate so me betimi me pa jo di akasa de say dana samadjo na samwa dwe no betimi no ni twini bi na wo ntimi no enti we e ka ke tuwa we ni ti mutimi a mo de ni koi oh ma mo fa lo nko na no you are ni ya eno na eye ah o enye ni mi pe